Nkono baabi a wɔ biara no yɛamo adwoa mo akɔ abɛbrɛ so sɛ ɔma mu ne ama wodoɔ bi so nsɛm a yɛakeka sie ne anwummerɛ yi yɛba na yɛde ba bɛsom wɔ ɛwɔ Sompa Television so. Abusuafoɔ, sɛ woteɛ ka ɔbono ne afoma ntam no mu a, Sompa 98.9 FM Adama ɛna adehyeɛ wɔ Bono ne afoma ntam no mu moteɛ nka anwummerɛ yi. Sɛ yɛ Bono East a, sɛ yɛ Takyima no, sɛ yɛ Nkoransa, sɛ yɛ Kentampɔ, Sompa 90.7 FM akuta mu, ɛna Asantema ntam no ne nkɔ ado nyinaa so so no, Sompa 93.1 FM soso kuta mu a, anwummerɛ yi nsɛm wɔ ɛsoyɛ no ɛnyɛ nsɛmwa na pɔ so na pɔ so nie. Sɛ deɛ abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ anya hyɛ date a wɔn de bɛkɔ akɔto Adwo so abatoɔ, ɛyɛ by election no. Sɛ deɛ wɔn anya de date aba a yɛbɛkɔ ne akɔ akɔ ɛne meeting a abatoɔ kɔmisa no mpanimfoɔ kɔkɔ yɛ ne deɛ piepie mu ɛwɔ wɔn atenaeɛ hɔ nom. Yɛate se yɛne mo kasa yi, NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ ahyia ɛwɔ Alisa Hotel abɔnten so a mampanin Nana Addo Dankwa Akufo ne Vice President Dr. Alhaji Mahmood Bawumia mu nyinaa ɛwɔ aseɛ adɛyɛ a ɛnɛ ɔmo ɛkɔdwene nipa a ɔmo fii sɛ ɔsɛ fata a ɔmo ɛde ne yɛ running mate ma Dr. Alhaji Mahmood Bawumia a ɛyɛ yie. Yɛbɛkɔ no mo na yɛakɔ akɔyɛ nkɔmmɔ no a ɔmo die no sɛdeɛ ɛsi ɛkɔ. Mmarahyɛ adwani a ɔwɔ mmarahyɛ adwa fie mu adehye a ɛwɔ Bongo abatɔ mpɛsoa so de ato dwa sɛ dumsɔ dumsɔ no a yɛhu ne nnɛ no, yɛbɛsɛ hu ne kyena o, ɛnya nkɔɔ nnɛ ɛne mpɛsɛ akɔkyena yɛda so atim saa, nti yɛnhyɛ sapɔ mu nsuo. Na afei yɛde mu akɔ Oti mantam no mu. Yɛate sɛ aberante bi akɔ akɔhyɛ asogyafoɔ atadeɛ ama yɛsɛ no mu kɛse naso yɛ a yɛhyeɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Abusuafoɔ, wei ne afoforɔ pii no a ɛne akeka si ɛneɛ ne sɛ kaseɛ a baabi a wowɔ biara no, anwummerɛ yi yɛba na yɛde aba abɛsom wɔ. Yɛmfa aseda ma 21st Clinic. Yɛsɛ sciatica ntini no sɛ twetwew ne tutu edu baabi a wode kɔhyɛ duabɔ no mu ne adeade a, ɛyɛ 21st Clinic na ɛwɔ sɛ wokɔ no a dɔktafoɔ ɛhwɛ woɔ. Yɛwɔ anɛɛsefoɔ ne adɔktafoɔ papa a yɛde nnuro bɛka wo ama no nyina adwane afiri nipadua no mu. 3A Herbal Center ɛde 3A Co capsules abɛdwa so akoko no ɛte sɛ deɛ kora no aseɛ ɛtu. Miso ne 5G drink no yɛgu so a yɛnonom na mo ahoɔden na asa so ate w'anim, ɛfiri sɛ ɛyɛ ankaa, ɛyɛ ankaa, ɛyɛ mango, ɛyɛ mango, ɛna ɛyɛ aborɔbɛ so so pineapple a pɛpɛɛpɛ a yɛmfa biribia mfrɛ mu. Express Group Adama abusua, yɛde wo kɔ aburokyire ɛma deɛ ɔpɛ sɛ wokɔkɔ yɛ biara no wakɔ akɔyɛ, sɛ yɛ Canada, sɛ yɛ Australia, sɛ yɛ US, sɛ yɛ UK nom ɛna wopɛ sɛ wokɔ a, ɛyɛ Express Group foɔ yɛde wɔ ɛkɔ. Ɛna Ismail Kitchen nso so no, yɛgu so a yɛkɔ akɔdidi hɔ nom, ɛba no continental nom ɛne local dishes ne Chinese dishes no a, ɛhɔ a ne yɛkɔ boɔ ne da fam, baaduane no nso so yɛ correct paa. Abusua, wɔn ɛna ɛbɔ me kyidɔm, ɛbɔ mu adɔnten ama me vim anwummerɛ yi. Baabi a wɔwɔ biara na yɛtumi aba na yɛde nsɛm wɔ hwam sɛ mpɔrɔ nsɛm bege ɛtumi aba aba abɛsom wɔ wadwenkyɛ ne wo nsusuo bɛtumi aba bɛka yɛn ho ɛwɔ yɛ social media platforms ahodoɔ no so. Facebook, Sompa 93.1 FM. Facebook ɛyɛ Sompa 93.1 FM, na YouTube ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Wadwenkyerɛ ɛne wo nsusuɛ wode ba bɛka yɛn ho a, baabi a wowɔ biara no, agya egu so a yɛbɛkaseɛ no ma mu no, yɛbɛyi ne wanwan ɛde ama mu. Mede ne nsesan nana yɛ ɔbɔ amale bi abɔga. Abusuafoɔ, yɛnyɛ brɛ na afei nsɛm no yɛnkɔ na yɛnkɔ tutu no aserɛ ɛne abasa mfa ɛma mo. Yɛde mo ɛhyɛ aseɛ deɛ firi abatɔ kɔmisa no mpanimfoɔ atenayɛ na nteteyɛ a abatɔ so mpɛ fam nsɛmtwerɛfoɔ apono so kyerɛ sɛ nnɛ putupuro mu no, abatɔ kɔmisa no mpanimfoɔ frɛ nhyiamu ɛne amanyɔkuo ahodoɔ no nyinaa kɔ kɔhyiae ɛwɔ ɔma atenayɛ kɛseɛ mu. Ɛhɔnom na ɔma akɔ akɔsi gyinayɛ sɛ Ɔno John Ampontua Kuma, mmarahyɛbadwani a na ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehye a ɛwɔ Adwo so abatɔ mpasua so wɔ Asantema ntam a bɛrima wuo tirimɔdenfoɔ a wadane kontronko wi ɔda amansanko mu osisifoɔ patapafoɔ a ɔne ne di agorɔ a ɔde ne nsa du etu nea ɔpɛ tabiri nea ɔpɛ a ɔde ne nsa nwunwunu kɔtoo no soɔ no a n'ano abusua tena ase di ne na wɔtwe da no abusua abɛsi wɔn mu ayie ama parliament so no aba bɛtwa nam de ato so. Nti ɔmo tena ase abubu na no abatɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ ahyɛ ne sɛ April bosom yi a yɛwɔ mu yi ne da ɛtɔ so 30, na kɛ sɛ 30th April yi a ɛna yɛwura John Ampontua Kuma by election ɛbɛkɔ so ɛwɔ Dwo so abatɔ mpɛsua so na ɔmo akɔ akɔyi deɛ obɛdi nadeɛ ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mu. Saa meeting yi, ɔpanin a wɔkɔsi NDC amanyɔkuo anan mu ɛwɔ meeting n'ase, Dr. Edward Ɔmane Boama, ɛna ɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmɔ a ɔkyerɛ sɛ aba sɛye no agya ɔno nso so bɛkɔ na ne mpanimfoɔ ɛwɔ fie, NDC amanyɔkuo mpanimfoɔ, akɔ akɔbɔ ɔmo amaneɛ, ɛfiri sɛ asɛ Dwo so by election no a ɛbɛba soɔ no, asɛ NDC bɛkɔ, asɛ wɔn mu nkɔ, asɛ wɔn pɔm baabi atena nkɔ hɔ wɔn ho bia ni. Nti ɔpanin Dr. Edward Ɔmane Boama ɛkyerɛ sɛ ɔmo executives no ɔbɛkɔ no ɔde amaneɛ yi akɔ akɔbɔ owu no mu na ntutuo bi a ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ biara no, ɛne ne kyerɛ wɔn ayɛ ayɛ ahoboa ɛde akɔ Adwo so by election no 30th April yaa. to yɛn anim sɛ 30th April ɛna Ejisu by election no ɛbɛ take place. Ɛno nso yɛkɔ a, yɛbɛkɔ akɔ akɔ brief the functional executive committee na a functional executive committee ebi ho nkitaho. Megye di sɛ the direction no, ɛno nso wɔn de bɛto dwa. The last bit, which is also very important, ɛyɛ registration a yɛba abɛyɛ ama yɛn nuanom mma a wɔn adi 18 no, ɛne wɔn a ebi kɔ wɔadi 18 deda nso ɔnregister da. Yɛpɛ sɛ wɔn nyinaa no wɔn prepare waka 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 sɛ 7th May ɛna registration no ɛhyɛ aseɛ. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ ɔpani a ɔkɔsi NDC amanyɔkuo anan mu wɔ IPAC meeting a ɛna abatɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ yɛyɛ, Dr Edward Ɔmane Boama, ɛna yɛtee ne nka no. Ɔpani Evans Nimako, ɔkɔ NPP amanyɔkuo no mu a wɔno ɛna yɛ director a ɔhwɛ elections ɛne research so ɛde ɛma wo no mu, ɔno nso so ɛna ɛkɔsi NPP amanyɔkuo anan mu wɔ saa meeting n'ase. Wɔno nso so no ɛde nsɛm sei ɛto dwa, ahoboa a NPP amanyɔkuo no ɛyɛ fi sɛ nnɛ wɔn deɛ na ɛfiri mu yi a ɛnam so ma by election yi ɛreba soɔ. Ahoboa NPP amanyɔkuo ɛyɛ nyinaa no, ɔpani Evans Nimako ɛbobɔ so sei de kyerɛ wɔ Adwo so abatɔ mpasua so. What is key is that the EC has slated 30th of April for the contest of the Ejisu by-elections. And as you know, as a party, a New Patriotic Party, we are this Saturday conducting our primaries to select our parliamentary candidate for the contest. With issue about the limited registration exercise, the EC plan to do this exercise at the district offices, the 268. But we've discussed that there are some difficult to reach electoral areas. Today, the EC informed us that beyond the district offices are also some difficult to reach areas, which numbered 775. And they've also added 25 tertiary institutions to it. But upon further discussions, we suggested to the EC that it makes sense to look at other institutions, i.e., training colleges, as well as the senior high schools. This is to allow our brothers and sisters who have difficulties reaching out to the registration centers at the district levels, offices, to have the opportunity to have their names registered. So, by and large, these are the issues that Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ ɔpani Evans Nimako, wɔ no ɛna ɛhwɛ abatoɔ ho nsɛnsɛm so ɔde ma NPP amanyɔkuo no. Wɔno na ɛkɔsi NPP mpanimfoɔ anan mu ɛwɔ Electoral Commission meeting yi a wɔn ɛfrɛ no putupurom ɛnɛ da yi ase, ɛna na ɔkyekye nsɛm mu ɛde ɛkyerɛ yɛ no. Na abusua, meeting yi a abatoɔ commission ne mpanimfoɔ frɛ no putupurom a wɔn ɛne amanyɔkuo ahodoɔ no kɔkɔ yɛ yie a, ɛna NDC amanyɔkuo no ɛkɔkukuru asɛm ba yɛ wɔ meeting na sɛ wɔn deɛ wɔn akɔ fiifii mu aduedue mu aba abɛma ahwehwɛ mu a akɔ akɔhunu sɛ abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ no wɔn biometric verification device na kyerɛ sɛ machine no a yɛkɔto aba no a wode wo nsa kɔkɔsi so, ɔde twetwee na kyerɛ sɛ wo no yɛho sɛ yɛabo amanie na ɔtumi to aba no bi ma no yɛyi no. Yɛsɛ saa mfidie no maako maako num ayera, na kwan a saa mfidie no maako maako num fa so yerayɛ ɛwɔ Takwa Nsuayɛ mu abatɔ mpɛsua so ɛwɔ Western Region no, wɔn NDC amanyɔkuo mpanimfoɔ gye to mu a anaasɛ wɔn te ase a ɛnyɛ yie. Nti ɛbɛyɛ a abatɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ mfimfini mu na wɔn ne dua mu na kwan yɛ ɛfa soɔ ɛma saa mfidie no num no tumi yerayɛ no, wɔn ɛma wɔn a wɔn ne mu bibia no mmara ne wɔn ani. Ɛno akyi, NDC amanyɔkuo de taatoɔ so wɔn deɛ wɔn nu sɛ wɔahwɛ yɛ nipa bi bɛtumi de saa mfidie num no adi bɔne ɛwɔ December bosome de ɛtɔ so nso abatoɔ no a Ghana ma de hyɛ yɛbɛkɔ akɔtoɔ no mu. Ɛnam so ma Dr Edward Ɔmane Boama ɛkyerɛ sɛ wɔn kɔ kukuru nsɛm no baeɛ no na amanfoɔ fii sa sɛ wɔn anum na ɛkeka wɔn num na wɔn pɛ sɛ wɔn titie ɛma amanfoɔ hunu bɛkyɛ sɛ kasa akwa. Ne nso ɛnɛ abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ anya agye atum sɛ nokorɛ wɔn mfidie no bi ayerayera a saa mfidie no wɔn ɛrepɛ akyiri kwan aka. EC agye atum sɛ ampa registration kit no component no bi ayera under CCTV surveillance. Next one ɛyɛ DVDs. First na ɔmo sɛ DVD bi anyera ayɛ. Ɛnɛ EC agye atum sɛ ɛyɛ Takwa Nsuayɛ mu. Ɛse Tarkwa Nsuaem 5 BVDs got a missing na saa missing no EC se ɛyɛ mob attack ɛna ɛmaa BVDs no yɛɛ missing. Whether mob attack o ɛdeɛ bɛyɛ o, whether Jonah swallowed the whale or the whale swallowed Jonah, there was a swallow. So some BVDs are missing. Abusuafoɔ, nti wei yɛ Dr Edward Omane Boamah, wɔn na ɛhwɛ abatoɔ ho nsɛnsɛm so ɔde ma NDC amanyɔkuo no. Ɛnɛ putupuro nhyia mu a abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ no wɔn kɔkɔ yɛ yasɛm a wɔn NDC foɔ kokokuro baeɛ no, ɛna na wɔkyerɛkyerɛ mu de kyerɛ yɛ sɛ kwan a abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ mfidie bi afa so ayerayera no, wɔn NDC amanyɔkuo mpanimfoɔ gye to mu a ɛnyɛ yie. Nti ɛnɛ abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ koraa gye atom, ɛnam so ma ɔpani Evans Nimako a wɔn nso kɔsi NPP foɔ anan mu ɛwɔ saa nhyiamu yi ase a wɔn nso so na ɛhwɛ abatoɔ ho nsɛm ɛde ma NPP foɔ no, yɛbusaa no sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ mfidie bɛɛnum bi ayera ɛwɔ abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ atenaeɛ a ɛwɔ Tarkwa Nsuayɛ mu abatoɔ mpɛsoa so, ɛmɛ nnɛ abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ akɔ akɔgye atom anaa no wɔkyɛ sɛ ɔmo NPP foɔ deɛ, agya sɛ abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ mfidie ayera sɛ nyerayɛ, ɛnyɛ ɔmo na ɛhwɛ mfidie so ɛde ma abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ, nti sɛ biribi ayera a, nyɛ no ano sɛ ɔmo kɔbɔ aposifoɔ amanneɛ na aposifoɔ akɔ akɔpɛ ɛde ama wuo no mu. Well, the EC made it clear to us that the issue regarding the theft of the five laptops from the BVRs has been reported to the police. I think the investigation will unravel most of the issues surrounding this whole stealing. And it doesn't serve anybody any interest when an institution like this will be experiencing such a unfortunate situation. They mentioned to us that, well, in 2004, some theft took place, and as human as we are, but it's important that the EC will put in place enough security measures to ensure that their installations and facilities are well protected to walk away or walk away these criminals. Abusuafoɔ, nti wei yɛ ɔpani Evans Nimakɔ na ɛhwɛ abatoɔ ho nsɛnsɛm so ɔde ma NPP amanyɔkuo no. Ne putupuro nhyia mu a abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ frɛ yɛ wɔ matenaeɛ kɛseɛ mu nkrapompone ma ntam mu, ɛna na ɔno nso so deɛ piepie mu wɔ meeting n'aseɛ no na ɔbobɔ bi so de kyerɛ no. Yɛmfa mo mfiri abatoɔ kɔmisa ne mpanimfoɔ atenaeɛ na afei yɛmfa mo nkɔ Ghana yɛaho anani ho nsɛnsɛm mu. Sesei sɛ ɛyɛ dum sɔ na ɛba sɛ ɛyɛ dum siesie na ɔmo ka ho asɛm no, agya ɔsɔfo bi din ɔso obiara nim obi nim o. Ɛnam so ma mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehye ɛwɔ Bongo abatɔ mpɛsua so, yɛwura Edward Bawa, de ato dwa sɛ Ghanafoɔ yɛmmoa yɛhu wɔ ne yɛnhyɛ sapɔ mu nsuo na dumso dumso no a yɛhu ne nnɛ no ɛnkɔ kyena o, ɛne yɛbɛtena daa kɔsi sɛ NPP foɔ bɛfiri soɔ deɛ, dumso no ne yɛbɛtena daa sɛ yɛa ama nkanea no akɔ ɛte sɛ Melcom tɔe no, ɛsɔ a na ɛdum ee, ɛsɔ a na ɛdum ee. Papa yi wokɔ mmarahyɛbadwa fie mu abɛgyekuo a ɛdwendwene Ghana yɛahoɔdendeɛ ho nsɛnsɛm, ɛyɛ Mines and Energy Committee a ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mu no, ɔka ho bi. Nti agya, dumso dumso yi, sɛ yɛ ka bɛɛ na aba sɛ yɛ petrol ɛna ɔmo ntumi ntɔ ɛmfa ngu generator mu, sɛ yɛ yɛ frɛ sɛ Akosombo na aweɛ, ɛna wɔkyɛ sɛ baabi a yɛaba abɛduro seesei no ɛyɛ kaa ɛka ɛna ɛda hɔ nom saa no, na aban nso so ni kapra a wɔde kɔ akɔte saa ka no firi hɔ nom. Nti dumso deɛ, ɛne yɛbɛtena akyɛ paa. VRA has no power purchase agreement with ECG. Indeed, that is why VRA is available not only to ECG, but they are also available to NEDCO, that's the northern part of Ghana, which is a subsidiary of VRA. And of course, they also have contracts with neighboring countries. VRA is the largest single generator of power in this country. So if you have a situation where your independent power producers do not even have money to generate power because they cannot buy fuel, and so you now have to rely on the single largest generator, and that is VRA. And we are asking you to draw a timetable. Why would you say that by virtue of the fact that I have a PPA with a number of power producers, on the basis of that, I am not going to shed power because I know that I should still have power? When you know that those generators do not have fuel, and they don't have fuel because you have refused to pay them as part of the cash waterfall mechanism. We are not coming out of this problem anytime soon. And we are now moving to the second week of April, and this is the case. And we have predicted that because it is an issue of finance, unless government deliberately looks for money to sort out this problem is going nowhere. Because, look, let me explain a two things to you. Even there are a number of the plants, like the generating a capital intensive, what do you call it, endeavor. They all have insurance covers. Now, as part of your insurance policy, usually you have scheduled maintenance. If you have a scheduled or mandatory maintenance and you do not go with it, what then happens is that if any mishap occurs, the policy does not cover it. That is a, a basic practice, a very common practice within the industry. So when a plant, what do you call it, generate, a generator is supposed to go take its plant through scheduled maintenance, and he has no money to call in the contractors to do the maintenance, he will not risk putting his generating plant on. Abusuafoɔ, nti wei ɔyɛ NDC mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehyeɛ wɔ Bongo abatɔ mpɛsua so, yɛwura Edward Bawa, na yɛtee ne nka no. Ɛba no ahoɔdendeɛ ho nsensɛm mu a wabene mu paa, ɛna akɔ mmarahyɛbadwa fie mu nso so abadwakuo a ɛdwendwene ɔman Ghana yɛn nkanea ne ahoɔdendeɛ ho nsensɛm nyinaa no, ɔdi ɛyɛ ntintiman ɛwɔ saa abadwakuo no so, ɛna ɔbɔ Ghanafoɔ kɔkɔ no. Yɛntoa so ne yɛmfa mo nkɔ nsɛm foforɔ mu. Ɛbɛtɔ dwa sɛ Ghana mmarahyɛbadwafoɔ yi a akɔ akɔtena ase akɔ akɔgye sɛ bi nturumu nturumu mmara no atom sɛ ɛfiri no ɛkɔ yɛkyew sɛ wopɛ sɛ wo no Adam ne Eve no kɔdane no ɛkɔɛ ne Adam ne Steve a, adeɛ yɛde bɛyɛ wo nya asɛm ketewa. Wo so so a wode wo fie bɛma gay ni akɔ akɔtena mu no, wo fie wura no kyɛ sɛ mmara ne wo de, ɛna wo so so a wobɛkɔ akɔtena baabi sɛ bi ɛyɛ afidie so ne social media bi soɔ na bɛyɛ w'adwene sɛ nturumu nturumu ɛne mmaa no a wɔde wɔn nsa kɔ ɛsikɛ hye wɔn ayɛ ase no, wokɔbɔ dawuro anaasɛ bi a wokɔ akɔgye takra wɔ gyem wɔ ho no, ɛne ɛwɔ so so mmara ne wo de. Na saa mmara yi mmarahyɛdwafoɔ no kɔkɔgye tu mu no, aba bɛyɛ twema mentwe, aba bɛyɛ mprɛkɔto soɔ ma mpanin kyerɛ so o, asɛm no ɛbaa saa, nnipa binom atabire de kɔ kɔɔto a gye so wɔtwentwɛn so ma kɔɔto ka asɛm no wie ansa na so bɛtumi kora de ne nsa akɔ akɔhyɛ aseɛ a ɔde ne nsa akɔ akɔhyɛ aseɛ. Na ɛno nam so ma NDC mmarahyɛdwafoɔ no binom tabire asɛm yi de kɔ kɔɔto sɛ asɛm korɔ no a amanfoɔ bi de kɔ kɔɔto a akɔ akɔda Supreme Court mpanimfoɔ anim na ɛbɛyɛ a ɛnka kɔɔto nhyɛ Supreme Court na asɛm no ɔni ne ntam na ɔnyi mfɛmfiri hɔnom sɛ ɛbɛyɛ Akufo Addo bɛtumi asan mmara no amana aba bɛyɛ mmara a sɛbi nturumu nturumu wɔyɛ sosɔ so wɔ kuro yi mu. Ɛnɛ yɛn teteɛ kyerɛ sɛ Accra High Court kɔ asetena no, NDC MPs ne nsɛm a wɔn de kɔkɔtoo ɛyɛ court no anim, court no agye atom sɛ nnɛ ne kyerɛ yɛ a Supreme Court no nya ntam na ɔni asɛm no mfiri hɔnom sɛdeɛ n'ano wɔyɛ yɛ no sɛ bɛyɔ na Akufo Addo ɛkɔm mu bɛda hɔ na anim atene na mmara no ɔde ne nsa akɔ akɔhyɛ aseɛ. NDC mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu ɛma adehyeɛ wɔ South Dayi abatɔ mpɛsua so, Honourable Rockson Nelson Dafeamekpor, wɔn a wɔde nsɛm yi kɔɛ na ɔka ho na ɔkyerɛ nsɛm mu sɛ de kyerɛ mmerɛ a High Court bu asɛm no wie yi. Attorney General, who in one case wants a matter to be heard the next day, even though it's not, it's premature, and yet will come to court and say that he's not prepared, he hasn't filed any affidavit in opposition. We want to argue the matter strictly on law, but we ask for a date. I mean, the irony is so staggering, but here we are. But I prefer this to going to May or June. You know that we are just back from Easter, so the courts are very busy with part heads. So for a fresh matter like this to receive priority from the bench, it's refreshing. So I'm very happy that come the 18th, decision will be made. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ Honourable Rockson Nelson Dafeamekpor, ɛna yɛte ne nkɛ wɔ NDC mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu ɛma adehyeɛ wɔ South Dayi abatɔ mpɛsua so, ɛna asɛm yi na ɔde nkyerɛmu ɛma yɛ no. Yɛtoa so. Aba bɛtɔ dwa sɛ adomfoɔ bi ada ama ɔma akyi yɛ nnuro ama no abɛgu Tema Harbour a sɛ kyɛ sɛ nnɛ ne yɛbɛkɔ akɔsɛ sɛ nnuro no afiri Tema Harbour hɔ nom ne aba bɛkyekyɛ de ama esifoɔ ne nkwadaa ama dedia ne ntehyewa yadeɛ kum wɔ no mu a, abusuafoɔ, agye twɛdeɛ mponyankrompɔn hata mu no nkum akyi a ɛde ɛbɛtumi akyerɛ adeɛ a yɛse ɛtoɔ bi ne duty ɛwɔ so ɔmo yɛyɛ no, aban ɛnya nyi ntom nti baafi ni o, ɛna nnuro no gu hɔnom sɛ ɛsɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ deɛ yi ha ɛho nsɛm akɔ akɔyɛ pii no a. Na ɛnɛ ekuo bi a wɔn deɛ ɛba ne HIV AIDS ho dawubɔ ɛne wɔn a wɔanya yadeɛ ebie, wɔn taa ɛkyerɛkyerɛ wɔn nneɛma a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ ne nneɛma nsɛ sɛ wɔn yɛ. Ekuo yɛfrɛ wɔn sɛ Ghana HIV AIDS Network foɔ, president a wɔda no ɔpanin Ernest Amoaben ɛne Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmɔ kyerɛ sɛ aban no ɛne wɔn adi nkɔmɔ abɔ wɔn ano ba sɛ nneɛma deɛ wɔn de bi agu akwan mu. Ɛnɛ koraa no aban de krataa aba abɔnten, GRA mpanimfoɔ nso so akasa atena yɛwɛ sikasɛm no ne ntotoeɛ soɔ ɛso so ɛde krataa akɔ akɔma wɔn mu a wɔn wɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu sɛ na wɔtwi nkɔ na wie yɛ deɛ na ebie nnuro no a abɔ ape so sɛ yɛ ape so wɔ Tema Harbour nom no, wɔn atumi atwe ɛde efi hɔ nom akɔ akɔkyekyɛ ama esifoɔ no anya bi anom. Association members no deɛ ɛkɔ so nam sɛ ɔmo ani ngye ho koraa, ɔmo ani ngye ho koraa because assembly yɛaka saa. nyinaa nso so na aban ntie. But ndra no ansa na yɛbɛyɛ yɛ press conference no, the new ɛyɛ acting commissioner general no ɔba yɛakakye ɛne yɛ bɛdi nkɔmmɔ, nti wahyɛ yɛn bɔ sɛ wɔbɛhwɛ na wɔayi na aka no nyinaa. Yɛhu sɛ Ministry of Health so issue statement, wɔn nso sɛ wɔbɛhwɛ na wɔayi. Nti no nsi a yɛtwɛn kɔsi Friday na yɛahwɛ sɛ ampa wɔbɛyi nneɛma no anaasɛ wɔnyi nneɛma no. Sisia no wɔahyɛ yɛn bɔ, but nyɛ wei na ɛdi kan wɔahyɛ yɛn bɔ, nti yɛaka akyerɛ wɔn sɛ wɔmmɔ mmɔden sɛ afe yi deɛ wɔbɛdi saa wɔn bɔhyɛ no so. Wobɛhu sɛ normally sɛ obi da aduro so na sɛ ɔhwɛ so ne ne nnuro no yie a, ɔkɔ a yɛtumi ma no bɛyɛ 6 months anaasɛ 3 months. Sɛ wo start first a, ɛna ɛna tumi ma ɔbɛyɛ one month sɛnɛ ɛbɛyɛ a yɛhwɛ sɛ aduro no bɛkɔ so anom no yie. But sisi ano deɛ aba ne sɛ ɔmo a ɔmo nom nnuro no yie no koraa po no, ɔmo koraa ɔmo nya 6 months no bio, nti wo koraa ne ama ɔbɛyɛ one month because deɛ aka no ɛsɛ yɛtwɛ na ɛso obiara so. Na wɔ yɛ records bi nso no, efi next month, ɛyɛ May ɛkɔ no, nduro no a ɛwɔ kurom ha no nyinaa ɛbɛ short, nti na ɛsɛ yɛhwɛ na deɛ ɛwɔ port no yɛyi ɛbɛgu mu na deɛ Global Fund pɛ sɛ ɔmo san de ba no, motumi ɛde ɛno so ɛba. Deɛ mpanyinfoɔ ma yɛate yɛaso ate ne sɛ ɔmo bɛhia ɛyɛ $3.6 million. Ɛno na ɔmo bɛhia na ɔmo tumi ɛde ayi nduro. Na yɛahwɛ ne sɛ expiry date na ɛwɔ so no deɛ, ne nyinaa ɛbɛ expire from 2025. Ɛwɔ akyire kakra, but sɛnɛ yɛka no, yɛnim conditions under which a ɔmo keep commodities no ɛwɔ harbour hɔ no, nti ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ ɛba out a ebihu sɛ ampa yɛtumi ɛkɔ so nom anaasɛ wei onom a ɛnyɛ yie. Abusuafoɔ, nti wei yɛ ɛyɛ ɔpanin a wɔno ɛna ɛba ne AIDS ho nsɛnsɛm a ɛgya wɔda no, Ernest Amoaben, Ghana HIV AIDS Network, ɔno ne president ɔda no. Na asɛm yi, Ghana AIDS Commission mpanimfoɔ so de ɔma no tum bi. Dr Etu Ahene Kyerɛmɛ ɛna yɛ panin kwankyerɛfoɔ da Ghana AIDS Commission ano. Wɔn nso so yɛne ne di nkɔmmɔ ɛfa nnuro yi ho sɛ seesei wɔn ɛyɛ ne den nie. Minister for Finance, new one yi a wɔ take office na mene no tiae yɛhyiaeɛ, yɛka saa nnuro yi a aka port yi ho asɛm. Yɛ a wohwɛ a, saa mmerɛ no koraa deɛ na HIV nnuro a ɛwɔ mu no ne yɛyi ne nyinaa na akyiri na kakra aba abɛka ho, na mmom na malaria ne TB drugs no ɛna aka hɔ. Ɛnyɛ drugs nko a, bed net, treated mosquito bed net ne diagnostics, kyerɛ sɛ obi yare malaria a, nea yɛde ɛbɛ test no na yɛhu sɛ ɔwɔ bi ansa na yɛama no aduro no, ɛne nyinaa wɔ hɔ. Ɛna nnuro, TB nnuro ne TB ɛyi machines a yɛde test TB ne nyinaa nso, ɛho nneɛma na ɛwɔ saa containers no. Ɛsi hɔ ato nneɛma bi wɔ hɔ a yɛ a yɛde hyɛ aban, but ɛnyɛ aban nipa a ɛyɛ adwuma na aban afa wɔn sɛ wɔnyɛ adwuma no so. Obi a nyɛ n'adwuma wie a, ɛna de saa ɛyi nneɛma yi ɛba. Obi na ɛnyɛ n'adwuma yie nɔkoro wɔ mu no, wohwɛ a, ansa na Global Fund ɛbɛ send nneɛma n'aba no, ansa na ɛyi ɔmo bɛ load koraa ma ship asi scheme so de aba no, anaasɛ yɛde ma plane aba no, yɛde ho nkrataa brɛ yɛn, ɛna ehu dodo a ɛreba nyinaa, ehu time a ɛbɛba abɛduru, ɛwɔ so biribiara. Nti sɛ nipa a adwuma no hyɛ ne nsa no n'ani abere sɛ ɔyɛ ho adwuma ansa na ɛde no bɛba koraa no, na wayɛ ho nkrataa nyinaa wie a, ɛnsɛ sɛ nneɛma no ba bɛsi port for more than 2 weeks grace period no ansa na akɔ demurrage. It shouldn't happen. Ɛnso so ɔmo anyɛ, ɛna ama n'aba saa. Na nea ɛka ne sɛ nea ehia ne sɛ sesei no, sɛnea yɛhu wɔ mmerɛ a ne GRA Acting Commissioner General kae, ɔde instruction a Minister for Finance ɛde ama no, ɔde yɛ adwuma. Nti ɔse nkosi next week awieɛ no na yɛyi bi nneɛma no bi afiri port. Nea aka no nso, ɔmbɛkɔ so ayɛ ho adwuma sɛ ne nyinaa bɛfiri port hɔ animuane mu yɛ a. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ Dr Atuahene Kyerɛmɛ, Ghana AIDS Commission, wɔno ɛna yɛ panin kwankyerɛfoɔ daa no, na ɔno nso so no yɛne ne koko di nkɔmmɔ kɔbisa sɛ nyɛ bia yɛ sɛ yi no na nnuro mu nya bi ɛde ma AIDSfoɔ yi no mu anaa, ɛna na ɔbɔbɔ nsɛm so kakra ɛde ɛkyerɛ yɛ no. Abusua, saa afei na waba bɛka yɛn ho a, yɛka mo sɛ Sompa Television, yɛnwummerɛ no 6 kaseɛ ɛna nsɛm no baabi a wowɔ biara no yɛgu so a yɛde ɛma mo style biara bie no. Sɛ wote yɛn ka wɔ Bono ne Afoma ntam no mu a, aha yɛ Sompa 98.9 FM, Sompa 98.9 FM. Sɛ ɔwɔ Bono East a, sɛ yɛ Techiman, sɛ yɛ Nkransa, sɛ yɛ Kentampɔ, Sompa 90.7 FM so no ɛkuta yɛ mu. Ɛna Asantema ntam no ne nkɔ ado nyinaa so no, Sompa 93.1 FM ɛkuta yɛ mu a anwummerɛ yi yɛkaseɛ fiti koti ana ne ho agye afiefie mu. Wadwenkyerɛ no wo nsusuɛ fa bɛka yɛn ho ɛwɔ yɛ social media platforms ahodoɔ no nyinaa so. Kɔ Facebook a, Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, na YouTube ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Wadwenkyerɛ ɛne wo nsusuɛ wode bɛka yɛn ho a, yɛgu so a yɛbɛkaseɛ no ma mo no abusua yɛbɛkenkan ɛde ama mo. Yɛntoa so na yɛnsa mfa mo nkɔ amanyɔsɛm mu. Yɛtete anwummerɛ yi sɛ NPP mpanimfoɔ ahyia ɛwɔ Nkrapompene mantam mu, Alisa Hotel. Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔ meeting n'ase, Vice President Dr Alhaji Mahmood Bawumia wɔ saa meeting wei ase, ɛna National Chairman Yɛwura Stephen Ayensu Ntim ɛso so ɛwɔ meeting ase. Abusuafoɔ, mfoni ɛna ɛretwa gu ɛwɔ ɛyɛ TV so yi. Wei ɛyɛ mmerɛ a wɔnom ahyia wɔ Alisa Hotel. Yɛteteɛ ɛne sɛ ɔmo dwendwene hwan ɛna ɔmo fi sɛ ɔsɛ fata sɛ ɔmo yi no ɛma no ɛyɛ running mate ɛma Dr Alhaji Mahmood Bawumia ɛbɛyɛ yie. Abusuafoɔ, yɛn tete a yɛ ɛteteɛ no sɛ nkɔmɔ no ɛkɔ so paa ɛwɔ Alisa Hotel abɔnten so a mpanimfoɔ atwetwe wuro apepia nkumaku ne yɛ nintini a wɔn ka bie wom ɛwɔ ɛyɛ NPP party no mu nyinara egu Alisa Hotel. Oyi mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Vice President ne ɛyɛ National Executive ne to nkyɛn a, wɔahunu sɛ NPP MPs ne dodoɔ no a na esum hɔ no, wɔn na egu hɔ yi kyerɛ sɛ obiara twɛn deɛ yɛbɛbɔ ne din so ɔbɛyɛ MP, so ɔnyɛ MP, sɛ ɔbɛfiri he, so wɔkɔfiri he bi kyerɛ sɛ o ɛbɛfiri Asante, yɛmfa nkɔ Asante, yɛmfa nkɔ Asante, ɛbɛnya aba Asante no anaa, anaasɛ sɛ neɛ na ɛyɛ teteɛ sɛ adeɛ ne yɛ akyea akɔdi Nkran ɛne ɛyɛ mfimfini ma ntam no. Abusuafoɔ, yɛne di akyire yɛhwɛ sɛ ɛkɛ bɛkɔ ama no so na nkɛ ne Kodwo Baafoɔ a ɔte yɛn nkra ɛde firi Nkra Pompone ma ntam. Abusua, ɔno ɛna ebutu ɛyɛ Alisa Hotel hɔnom a wama ne yɛn saa mfoni wei no mu nyinaa yɛ a ɛretwa guo no, na nka yɛhwɛ sɛ nka yɛbɛkɔ ama no so na nka yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ na nka yɛbusa sɛneɛ nneɛma ɛsi ɛkorɔ paa. Yɛgu so atoatoa ahoma no sɛ yɛbɛnya Kodwo Baafoɔ wɔ ahoma no so. Yɛnyɛ nyane, yɛntoa so na yɛmfa mo nkɔ NDC foɔ no hɔ yi na yɛwura John Dramani Mahama ɛne Guta mpanimfoɔ adwadifoɔ kɔkɔhyiae, na ɛhɔnom ɛna ɛnɛ yi Guta mpanimfoɔ ɛde ato dwa sɛ sɛ ɔhwɛ ma mpanin dada John Dramani Mahama a, asɛ ɔyɛ obi a kyɛ sɛ ɔbrɛ ne ho aseɛ na ɔyɛ obi so so a n'aso ɛnkyɛ asɛm teɛ teɛ sɛm paa, wɔyɛ listening leader. Ɔmborɔfo a wɔn ɛka yɛ no, Dr Joseph Obeng ɛ president a wɔda Guta kuo n'anoɔ ne nkyerɛ mu a wɔde maa yɛ ni. We are among the first group of people who came to visit you at the castle when you became the vice president. And if you remember, your own friend Ofori was there, myself were there, and we talked in details. One thing I observed from that meeting was that you take your time and listen. Your Excellency, you remember that when we were talking about how you were going to finance your Savannah project, we had said that how are you going to finance it? And then we have suggested that you have to go to the aided fund, which is being misused, and that you listen to us. You remember what you said? What say? Small who are doing any baako for trim. What you say? Nti so obi a otimi ɛkasa na ohu sɛ yɛn normally a ne yɛfrɛ yɛn ordinary traders, na ordinary trader bɛtu ɔmampanin abɛdi akyire at that time fo na ɔka sɛ atwe ni baako fo tirim na sɛ ɔyɛ listening president. Abusuafoɔ nti wei yɛ Dr. Joseph Obeng wɔno ɛna yɛ president ɛda Ghana adwadifoɔ nyinaa ekua no Ghana Union of Traders Association ɛna ɔmobɔ mampanin dada John Dramani Mahama aba soɔ no yɛntoa so na ɔsoafoɔ ɔhwɛ ɔman Ghana fisɛm ɛbambɔ ho nsɛnsɛm yɛwura Henry Quartey ɛso so ɛde warning kɔkɔbɔ emu apue ɛkɔ de ama Ghana ma adehyɛ nyinaa sɛ yɛlɛzi yɛ buutu amiam akɔ akɔto abɔdɔmfo yɛ adom a December bosome dɛ ɛtɔ so nson ɛwɔ afe no mu no wɔabɛyɛ w'adwene sɛ wode akakabe nsɛm ne kokotii nsɛm na me na mebo so me na mebo gase me na mabɛtu so mekɔ akɔto nkɔkɔ ɛkɔ akɔfa mmaa no mu ɛkɔ akɔtam ballot box ɛne adeɛ ne din ɛna ɔmo ɛde bɛyɛ woɔ yɛwura Henry Quartey ne nsɛm a wɔde ɛto dwanie. IGP, I know that we have passed a law in Parliament, the forced publication. Social media has become a space where everybody threatens everybody and says anything anyhow. As IGP, you have the powers with you. People sit in the comforts of their rooms and they threaten. Oh, on the day of elections, you better Anybody who makes those remarks will go after you. God shut Your statements, your actions should not incite the public. It must not create fear and panic in the public. Free speech, free association, free movement, but we must be guided by our statements not to create fear and panic. Shut ice. It is not to victimize anybody, but it is to follow the law to the letter. So social media commentators who find it very comfortable to threaten people and to send all manner of statements that tends to create fear and panic, I think you should begin to wind up, knowing that when you do so, we will look for you and we will let the court of a competent jurisdiction and the law take its course. To this end, as IGP, I want us to stand and quick to caution, just as I did at the Ghana Immigration Service. This is an election year, and by the grace of God, we will ensure free, fair, transparent elections before, during, and after the 2024 elections. May I now respectfully say that our duty is to serve God and country. A few reports have come to my desk, and I don't want to go too deep into it. Some of us, and I choose my words carefully, some personnel have made it a point that their actions are deliberately geared at sabotaging governments. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɔsoafoɔ ɔhwɛ ɔman Ghana yɛfi sɛm bambɔ ho nsɛnsɛm so yɛwura Henry Quartey ɛna yɛtee ne nkɛn. Wei yɛ mmerɛ a na kyɛ sɛ bambɔ adwumayɛfoɔ mpanimfoɔ nhyiamu na afei wɔn yɛ pass out no ɛna ɔde saa nsɛm yɛ to dwa. Abusuafoɔ, yɛnsa nkɔ yɛkyi na neɛ ne yɛde to mo anim sɛ putupuru mu yɛate sɛ NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ ahyia ɛwɔ Alisa Hotel ɛdwendwene nipa a ɔmo fi so ɔbɛsɛ fata sɛ ɔmo de running mate bɛma no amana ka Vice President Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ho no. Yɛnua Kodwo Bafoɔ ɛwɔ hotel hɔ nom yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ. Abusuafoɔ, wei ɛyɛ mfoni a ɛɛ ɛɛ hotel hɔ nom kyɛ sɛ adeadeɛ a yɛnkɔ ne yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Kodwo, ma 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 maadwo ɛ Kodwo. Ɛyɛ osumini aboama. Na wo ho yɛ deɛ? Ɔyɛ sɔ adɔmɛ hɔ yɛ o. Yɛda Awurade ase. Yɛate sɛ putupuruma NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ ɛhyɛ Alisa Hotel na hwan no hwan na wode w'aso toto fam a asɔ ɔmo de running mate no ɛbɛma no wode w'aso toto fam a nkɔmmɔ no a ɔmo die no? Well, ɛbɔ deɛ kyɛ ne sɛ ɛnɛ meda ase NPP ɛyɛ National Executive Council meeting na National Council meeting ɛwɔ Alisa. Wei yɛ meeting a party no every month bi anaasɛ every quarter bi a meetings a ɔmo hyia ɔmo ho na ɔmo di nkɔmmɔ. Na ɛnɛ meeting agenda na ɛwɔ hɔ no ɛyɛ the way forward of the party to break the eight no, na ne titiri ɛyɛ parliamentary elections a asase no ano ɔmo ntumi nto aba. Ne titiri ɛyɛ Yendi ɛna ɛyɛ Agona West ɛna sisi a by election aba aba abɛda hɔnom no, ɛno nso so mpanimfoɔ edi ho nkɔmmɔ. Saa mmerɛ a me ne wo kasa, Agona West deɛ wɔn aclear a, Nyame yɛ adom a, Memenda yi a ɛna abatoɔ no ɛbɛba so. Saa ara nso so ɛna Ɛdwo so by elections no nso so no, ɛno nso wɔn aclear a, ɛyɛ party foɔ no so NPP bɛto wɔn deɛ no ɛyɛ Memenda yi a, sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛyi wɔn candidate ɛde akɔ ɛyɛ elections no mu. Ɛno nti ɛno no ɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Ɛna yɛn di nso so deɛ no, as at now no, party no gu so a wɔn sɛ wɔn de communique ɛbɛba. Running mate nkɔmmɔ no kakra ɛbɛtwaa mu, but ɛno no ɛnhyɛ da ɛnyɛ ɛyɛ confirm, ɛsiane sɛ ɛyɛ only the flag bearer no ɛna ɛbɛtumi ayɛ announcement ne sɛ nipa a so bɛsi ɛna mɛyi ne sɛ ɔbɛyɛ ɛyɛ running mate, but the party no nso so ɛwɔ nhyehyɛeɛ a ɛbɛtumi akyerɛ ɛda korɔ pɔtee ɛne ɛberɛ a sɛ flag bearer no ɛde ɛbɛ announce for the running mate. Saa nkɔmmɔ no ɛkɔ so, but after sɛ biribiara kɔɔ so wie no, yɛne mpanimfoɔ no bi di nkɔmmɔ ebisa wɔn sɛ running mate no, so far sisi a ɛnfa na flag bearer no ɛde aba ba abɛduro. Mpanimfoɔ no a yɛne wɔn di nkɔmmɔ no kyerɛ sɛ edin na ɛbobɔ baeɛ na emu bi ɛna ɛbɛyɛ running mate no, but adeɛ baako a wɔsɛ Ghanafoɔ te aseɛ sɛ mmerɛ wie duru sɛ Ghana no yɛnya ɔbaa vice president, sɛdeɛ opposition party NDC running mate yɛ ɔbaa, possibly nso ɔmo win election, ɔbaa bɛyɛ vice president no, same thing betumi ahappen wɔ NPP, sɛ NPP flag bearer nso betumi akɔ akɔyi ɔbaa a ɔno nso ba bɛyɛ ɛyɛ vice president. Nti no affirmative action no is on course. Ɛna bie mu nso so no, wohwɛ the parliamentary leadership no nso so a, as at now na mene wɔkasa yi no, bɛrima ɛna ɛyɛ majority leader, ɛna ɔbaa ɛyɛ deputy majority leader. Nti sɛdeɛ nsuo yɛɛ no saa ɛna awia ɛbɛyɛ ɛwɔ ɛyɛ running mate nsɛnsɛm no, but as at sɛ ebi a nipa A anaa nipa B ne deɛ, for now no yɛntumi disclose, but edin na ɛbobɔ baeɛ na emu bi baako ɛna ɛba bɛyɛ flag running mate no, but ɛyɛ ɔbaa nso so a, ɛma ne ɛnyɛ nwanwa, ɛsan sɛ nipa no bi susu sɛ yɛhia ɔbaa vice president. Wo a ma wobusa me a, na deɛ ɛnɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ ɛyɛ NPP ɛyɛ national council meeting a ɛkɔɔ so wɔ Alisa Hotel. Na Kwadwo, sɛ woka ɔbaa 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 yi, ɛma mmienu nso so ne yɛate sɛ adeɛ wɔ mu wɔ mu, chief of staff Maame Akosua Frema Osei Opare ne din ɛredi ahim paa, ɛna Maame Irene Atɔhyi ɛso so ne din ɛredi ntintima wɔ mu. Na yɛ sɛ ɛma yi mmienu sɛ baako yɛte sɛ vice president abɔ ne din a, ɛma no nyɛ nwanwa ɔho. Wɔn ama sɛdeɛ me edin no wa wabobɔ no, sɛdeɛ meka sɛ edin a baba no emu baako ɛna ɛba bɛyɛ, but me deɛ ne nyinaa no ɛwɔ ɛyɛ analyst hɔ, ne nyinaa wɔ Ghana foɔ, ne nyinaa wɔ NPP foɔ na ɛbɛ decide, but me deɛ, deɛ mate ɛna me de ato dwa sɛ edin a abɛba ɛwɔ mmɔnten so no, emu baako ɛna ɛbɛyɛ running mate. Na emom affirmative action no na egu so a wɔn champion sɛ ɔbaa ɛbɛyɛ vice president a, ɛduru mmerɛ sɛ ɔbaa bɛyɛ vice president. Nti no sɛ ɔbaa no obɛfiri ɛyɛ n'ato sɛ obɛfiri Frema Opare, sɛ obɛfiri Ursula Owusu no, mmerɛ no so a ɔbaa running mate no ɔbɛba. Nti na yɛ sɛ mmarima no yɛ abrɛ gu. Ɛne deɛ mentumi nkyerɛ. Mmarima wotumi nkyerɛ sɛ mmarima no yɛ abrɛ gu anaa memmɔ obi adi deɛ, but wohwɛ deɛ ɛkeka kɔ no a, wohwɛ wɔn anim a wɔde pia na okay, mmarima no a wɔn de apiapia no, hu obi wɔ meeting ase? Mmarima no a wɔn de apiapia no, wɔn twa a emu baako koraa so wɔ meeting ase? O, deɛ ɛkyɛ ne sɛ wɔn a wɔn di nkira abobɔ wɔn din no, obiara ni hɔnom a ɔbaa meeting ase. Ebi ɛwɔ hɔnom a ɛnɛ meeting ɛkɔ so, wɔn a wɔn pɛ running mate, obiara ni hɔ ɔbaa hɔ. Nti no sɛdeɛ wɔka no, sɛdeɛ ɛɛ ɛɛ Kwame a wɔreka kyerɛ Professor Jena anaasɛ anything can happen no, from now nso so no biribi atumi si. Mate. Kodwo deɛ, ma memfa wo nsi why, ma memfa wo nsi. Yɛda ase, yɛnua Kodwo Baafoɔ ɛto yɛn nkra ɛde firi Nkra Pompone ma ntɛm no ɛna yɛte no nkɛn. Abusuafoɔ, na yɛbɛsi ya ne yɛakɔ akɔpɛ nsuo anom so ahu. Yɛba pɛ nsɛm no pii aka akyire. Gama bi akɔhyɛ asogyafoɔ ataadeɛ ma no to atwi na yɛmfa asedama 21st Clinic. Yɛsɛ sciatica ntini no ɛtwetwew tutu, ɛdu baabi koraa yɛ a na wopɛ sɛ wode kɔhyɛ duabɔ so obi na abɔ dua a, abusuafoɔ, 21st Clinic ne ayɛ asabea a yɛwɔ adɔktafoɔ, wɔ anɛsefoɔ, ɛwɔ nnuro papa a yɛde ɛtu saa yadeɛ no asɛde ama woɔ. Kumase yɛwɔ hɔ, Ɔboase, Accra, Sunyani, Nkoransa, Techiman. Frɛ yɛn 0540 311 311. 3A Herbal Center, yɛde 3A Cool Capsules abɛdwa so a kooko no te sɛ deɛ kooko nti da bia woposa w'ani, kooko nti da bia eh, w'ani ayɛ kɔɔ, kooko nti da bia woyɛ mu atim, kooko nti bɛma da bia wosisi yɛ wo ya a, wonya 3A Cool Capsules a Food and Drugs Authority mpanimfoɔ agye atom ɛnyɛ na ɛwɔ dwa so. Frɛ 0546107107. Na afei Mizo ne 5G no yɛgu so a yɛnonom. Maka kyerɛ wo sɛ woyɛ yie, woyɛ wedding, woyɛ kyɛ sɛ occasion biaa ɛna woyɛ ɛna wopɛ drink a wobɛsɛvoɔ ama no ate w'anim a, ɛyɛ Mizo ɛne 5G drink no ɛne yɛkamfo ɛde ama woɔ. Wopɛ bi atu atɔne a, na wafrɛ 0246 2702 21, 0246 2702 21. Abusuafoɔ, yɛntwa si mmra sisi a. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves na ɛwɔ wo to ase no, ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no. Sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye hɔ baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ. Na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Akatriapa. Abusuafoɔ, yɛsa so ma makɔ aba bio ba Sompa Television yɛ anwummerɛ no nsia kaseɛ so. Yɛntoa nsɛm no so mma mo. Adwadifoɔ a ɛwɔ Kumase bo afu ɛne yɛde ɛhyɛ wɔn bo sɛ tie nea adɛyɛ a wɔn se Kumase Central Market yi anwene ne siasa aban bɛyɛ ase wɔ ɔma mmɛyɛ yi bɛsi no wɔn bisa mu a mpanimfoɔ nnya asɛm papa biara ɛnka nkyerɛ wɔn nti wɔn deɛ wɔn plan a wɔn afa ɛne sɛ wɔn ba abɛte nsɛm mmɔntene so na wɔn ayɛ yɛkyerɛ ɛde atia mpanimfoɔ so mmerɛ bi a contractors a wɔyɛ Kumasi Central Market dwa no adwuma sɛ sɛ wɔn nneɛma kɔeɛ no, wɔkɔbisaa mpanimfoɔ no. Mpanimfoɔ ka kyerɛ wɔn sɛ, oh, ɛyɛ IMF nkɔmmɔ no a aban yi redie no a ɛnya nsiiɛ no nti na ama akɔ akɔba saa. Na wɔdi nkɔmmɔ no ma no si, ɛyɛ wɔn hwanhwan debt restructure no nyinaa wie a, contractors no bɛsan aba abɛyɛ adwuma no. Ɛne nnɛ a Akufo-Addo resɔre akɔyi a setele adeɛ no anwene ne se si hɔnom no. Nti wɔn deɛ wɔn nso wɔmpɛ ne to, mpɛ ne noa biara, demonstration no ɛbɛnya aba so kuro yi mu. Ɛhɔ na yɛwura Regional Minister bɛka kyerɛɛ sɛ sika aba a yɛde rebɛyɛ Central Market nti adwadifoɔ a yɛwɔ Central Market nyinaa yɛntu mfiri hɔ na wɔn mmɛsi Central Market ano. Sie na wɔn rebɛsi no, wɔn rebɛsi na wɔn awie, ɛnyɛ sɛ wɔn rebɛsi na wɔn agya ato hɔ. Adwadifoɔ no ɛyɛ den de maa yɛ because baabi a ne yɛbɛtena koraa no wɔn ampɛ bi amma yɛ. Awia ketee na wɔn gyinaa yɛ so maa yɛsesaa yɛ nneɛma kɔguu fie. Ɛfiri hɔ nom na dwumadie no na ɛrekɔ so. Afei bɛyɛ afe ne fa na yɛkɔ mu. Yɛhuu sɛ dwumadie no wɔagyae a wokɔ hɔ a ɛhɔ nyinaa afu na yɛkɔɔ mpanyimfoɔ nan ase, Regional Minister Yewura Sampan kɔbisaa wɔn sɛ ɛdeɛn nti na dwumadie yi wɔagyae a amanebɔ a wɔbɔeɛ nyinaa ne sɛ ɛyɛ IMF nhyehyɛeɛ nti na ama dwumadie no aka nsinsimu. Yɛso yɛnyaa aboterɛ ma wɔyɛɛ IMF nhyehyɛeɛ no nyinaa wiei ɛna ɛfã a ɛdi kan sika no baeɛ yɛanhunu hwee. Ɛfã a ɛtɔ so mmienu nso so aba, yɛanhunu hwee. Na adeɛ a ɛtwa yɛn awoɔ koraa ne. ne sɛ, yɛwɔ ha ɛna Finance Minister baeɛ, ɔbaa bɛhwɛɛ aban project a ɔreyɛ ɛwɔ Asante Mantam. Ɔkɔɔ airport ɛkɔhwɛɛ. Ɔyii sika a ɛyɛ sɛ yɛde wie airport no, ɔde bɛtoo dwa maa yɛn nyinaa yɛtee. Enti deɛ aduru no aduru aniberɛ so a yɛka sɛ yɛtena hɔ na yɛahwɛ aban dinn a, ɛyɛ asisie ne kwaseabuo na aban no rebu adwadifoɔ. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɛyɛ KJT adwadifoɔ no binom no yɛte wɔn nka na n'ano si yɛ a ɛne ɛyɛɛ sɛ wohu sɛ asɛm no deɛ ɛba saa no a woka kɔ bonkum na waka akɔ nifa kakra ɛno nti no yɛma Kumasi Metropolitan Assembly mpanimfoɔ no yɛnkɔbisa wɔn sɛ Kumasi Central Market no ɛdeɛ na ɛkuta mu ɛdeɛ na ama abɛsi nɛ Brazil kɔntraktafoɔ no nsii so bio nkɔyɛ adwuma yi ɛno nti ɔpanin Sam Pine ɛna Kumasi Metropolitan Assembly wɔ daa no mewɔfa Yɛne no dii nkɔmmɔ ma ɔno nso so no ne nkyerɛkyerɛmu a ɔde maa yɛn nie. Yɛ cutee sod for this project I think 2020 19 2020 It takee yɛ more than one and a half years ansa na adwadifoɔ no koraa retu afiri hɔ sɛ yɛnyɛ adwuma no initially. Nti sɛ that one and a half years no tie deɛ meka no yie o, ebi yɛ ntɔkwa, ebi yɛ nnuabɔ, ebi yɛ ntɔkwa ne nsɛm ansa na wɔbɛtu hɔ. Yɛstartee adwuma no obiara nim sɛ na ɛkɔ so paa. Yɛn ankasa yɛne contractor Wɔn yɛ akyɛ. Initially na ɔse nka this year June ɛna ɔmo bɛ wie. Nti ɔyɛ sɛ no June no emu wa nti ɔmo nyɛ ɔmo nneɛma yie na ɔmo nyɛ adwuma mmɔho mmɔho na yɛ nwie February. Ɛna nneɛma bi a ɛfa no ɛm debt restructuring ɛne ahokyerɛ ɛbaeɛ. Sika a yɛde yɛ saa adwuma no. Kɔntratafoɔ no project no a wɔyɛ no Kumasi ɛyɛ airport, Madam Child Unit ɛna ɛɛ Central Market ɛna akwan bi a wɔyiiɛ no, saa facility no nyinaa no na ɛfiri United Kingdom, UK. Nti debt restructuring no baeɛ no, ɛyɛ animsɛm sɛ aborɔfo ne wɔn a yɛne wɔn wɔ bosea so nyinaa no de wɔn nsa to yɛn bosea no nyinaa so. Yɛatu ho anammɔn adidi ho nkɔmmɔ bebree no aba light a wɔama yɛn kwan sɛ yɛtumi sɔ so hyia no de yɛ. adwuma. Ɛno nti na yɛahu sɛ wɔaba back to airport, wɔkɔ Madam Charge Unit. Central Market yɛ the next point because ɛyɛ the same contractor and the same facility ɛna wɔde, source of facility no ɛna wɔde yɛ adwuma. Nti nyɛ sɛ papayɛ na aba. Me demonstration ɛyɛ wo legitimate right sɛ wobɛyɛ no mmara kwan so a, menni ho haw. Na mmom yɛmfa nsɛm ne politics bi mmɛhyɛ mu ɛnkeka saa nsɛm no. Sɛ nka ɛyɛ KMA sika ɛna yɛde yɛ a, ɛna nka wobɛtumi ablame me 100% sɛ yɛntumi nyɛ adwuma no. But maka wo source of funding for the project. Ɛtɔ so bio, sɛ wofrɛ, wode frɛ um, consultant, Avangard na ɛbɛsi so. Sika no, sɛbe ɛnyɛ sɛ bosa ne akwadwen no nyinaa ɛda aban fotoɔ mu. Enti na aba saa a, aban nnie ma no. You pay as you go. Enti sɛ wɔyɛ adwuma no ebia $15 million, wɔn raise wɔn certificate a, ɛba KMA, me mede me nsa hyɛ nkrataa no ase after assessing it. Yɛ assess wie a, yɛbɔ akyire de kɔma local government ministry. Abusuafo, wei yɛ me wɔfa Sampan, Kumasi Metropolitan Assembly wɔ no na ɛda no na na wɔrekyerɛkyerɛ nsɛm mu de akyerɛ yɛn sɛ nyɛ sɛ bi a aban no kyerɛ sɛ twi n'ani bi pɛ no baabi atena nkɔmmɔ bi a ɛsɛ fata biara no wɔn redi ahwɛ sɛ contractors no ɛbɛsa so aba abɛyɛ wɔn adwuma. Yɛnkɔ ɔman no so na abusuafoɔ yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Sɛdeɛ mede too mo anim no, yɛse aberanteɛ bi akɔhyɛ sogya atade na abɛhwɛ Gama yi sɛdeɛ wɔsi abu nkotodwe na wɔpa kyɛw ɛboro ɔno ankasa no ho dua no a, wotumi sɛ wahyɛ atade bɔne, wahyɛ anu ne ho paa. Yɛn nua ɛyɛ yɛn nua ba Awurabena Esi ɛna ɛto yɛn nkra de firi Oti mantam ne ne mpɔtam, ɔno ɛna asɛm yi ɛyɛ wadi akyire. Ma menkɔ na me ne Awurabena nkɔdi nkɔmmɔ. Awura, m'adwoɛ. Papa megye wo so. Mɛgye madi sɛ wo ho yɛ. Ɔba deɛ dawuroma me ho yɛ pa na mo nso ɛ? Awurade adom yɛ soso yɛ ho yɛ pa. Enti boy wei no ɔse deɛ ade paa na ɛkaa no a ɔkɔ hyɛɛ asogyafoɔ ataadeɛ a ne ti anyɛ yɛ susu ɔkɔ hyia asogyafoɔ a wɔn ayɛ ne sɛ yei. Ɛɛ ɛnɛ awia bɛ abɔ bɛyɛ dɔnko mu kɔ no ɛna menyaa call ɛfiri deɛ. Awura. Awura wote me nka? Mo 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 no ahoma no atwitwi ne mu paa sɛ sɛ deɛ yɛ gyina baabi a wogyina na nkyia wo ho bio wae. Mo na bɔ me nkɔmmɔ. Mepakyɛw me awia wei na mewɔ ha na menya call sɛ membra ɛyɛ baabi a Victory foɔ no ɛwɔ ɛwɔ Nkwanta kuro dɛm ɛsan curfew a ɛwɔ yɛ so no nti nti menya call ɛkɔ duruu hɔ no berɛ a mekɔ duruiɛ no na ɔmo nsa ka aberanteɛ bi a. Wɔnkyerɛ mu a, ɔyɛ ne ho sɛ ɔno deɛ Gangale a wafa po sogya ɛɛ sogya din na ɔde gye nkurɔfoɔ nneɛma wɔ kurom ha de di nsɛmmɔne. Na yei na ɛnnora anwummerɛ ɔde kɔdii aberanteɛ bi a ɔno deɛ wei deɛ aberanteɛ no amma no amfa ne ho ankɔ koraa na ɔkɔ repɔte ma wɔkyee no. Na aberanteɛ a me ne wo kasa yi yɛ ɔkada guy a ne din de Solomon Mensah. Solomon Mensah na ɛnnora anwummerɛ ɛyɛ ɛɛ. Ra eh, Abd eh, Majid Razak yi kyerɛ no sɛ ɔyɛ military nti ɔno deɛ ɔsrɛ no a ɔmfa no wɔ moto no so na ɔno no nyɛ rounds kakra na ɔwie a ɔde no bɛkɔ. Ɛsiane sɛ yɛ so eh, Nkwanta kurodwam ha yɛda nnɔnum nti, aberante no ka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ ɛberɛ aso a ɔpɛ sɛ ɔkɔ kwan. Ɛna ɛyɛ aberante Majid yi ka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ ɔsrɛ no ɔno ɔyɛ ne nti no mo nsuro ɛyɛ solo no ma solo no nsuro na Biribiara, adeɛ sa koraa no a, ɔbɛtumi de me akɔ fie. Ɛnna Solo yi nso so tee ne ho ase na ɔne no nanteeɛ ara to the extent sɛ wagyegye Solo no sika koraa sɛ ɔde no ɔbɛduru camp hɔ a na wafa ne sika ama no. Afei wɔkɔɔ kakra sɛdeɛ wɔreyɛ aduru camp hɔ a, bi wɔ hɔ a yɛfrɛ hɔ Misako. Ɛnna aberanteɛ yi ka kyerɛɛ ɔkada guy yi sɛ ɔmpake wɔ hɔnom. Nti ɔpakeeɛ a na ɔde ne ho anum wɔ Misako hɔ. Aberanteɛ hwehwɛɛ no ara, ɛyɛ Solo yi hwehwɛɛ no ara, wansan anhu no. Na ɛno de ɔkɔɔ ne fie. Nti ade kyee anɔpa wei, Ogyina baabi a na ohuu sɛ papa yi retwam. Ɛna ɔse, Ah, ɔfa, wo nie, ɛndeɛ me sika, fa me sika ma me ɛ. Ɛna ɔse, ɛndeɛ ɔmfa no na ɔmo nkɔ military hɔnom na ɔnkɔfa ne sika ma no. Na ɛɛ deɛ hmm ɛyɛ ma gye di so yɛeɛ ne sɛ, ɛndra no a ɔgyee ɔne aberanteɛ no nam so no, ɔgyee aberanteɛ no phone log in into ɔno no Facebook account. Nti boy no nso kɔɔ hɔ kɔnyaa ne pictures bebree. Nti anɔpa wei, Boy no bɔɔ aprɛ, ohun sogyasfoɔ no, ɛna ɔde kyerɛɛ wɔn sɛ, Mo nipa baako de me ka o, ɛna wɔn nso ɔde nipa bɛ na ɔde picture no kyerɛɛ wɔn na ɔse ɔnkae ne ho. Nti berɛ a ɔno nso bɛhuu boy no a na ɔsan kaa sɛ, boy no kaa sɛ ɔmfa no nkɔ hɔ na ɔnkɔfa ne sika ma no no, ɔkɔ kɔduruu military camp hɔ no, na ɔyɛ asoɛbe, ɛna boy no nso teaa mu frɛɛ sogyasfoɔ no sɛ, Nipa no mahu no, na ɔfa akyire hɔ. Na ohuu polisi sogyasfoɔ no a na ɔgye fum. de ne ho kɔhyɛ abɛ bi mu na wɔtow ano na wɔkɔkyee no. Na nkɔmmɔdidie mu yɛbisaa no, wobisa no wie a ɔsɛ ɔyɛ Basarani, ɔsɛ ɔyɛ Dagombani, ɔno fi Basa, ɔsɛ ɔfiri Bimbila. Kasakasa na ɔtoto paapaa so saa. Na ɔnim sɛ sogyasfoɔ so deɛ yɛkyew a yɛbɔ ayɛ exercise, sɛ ɔsɛ ɔyɛ ti sogyani nti yɛnyɛ exercise. Ɔno deɛ exercise deɛ yɛmaa no yɛɛ biara kama na ɔno ara to saa sogya exercise no ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi ayɛ bi. Na hmm, ɛno na mpanyimfoɔ yɛ yɛfrɛ yɛ nyina yɛde yɛn ani kɔpie mu no, baabi a ɔkyerɛɛ sɛ ɔte no, yɛfaa no sɛ yɛde no rekɔ hɔnom na yɛnkɔhu beaeɛ a ɔte. Afei yɛde no kɔ, ɔde yɛn nantee kuro mu ara firi dɔnko kɔpem sɛ nnɔnmiɛnsa abɔ na yɛnhu efie korɔ a ɔsi. Afei bɛwie ara sɛ sɛ ɔbɛka akyerɛ yɛ sɛ ɔno ɔyɛ abɔnten na ɔda no, ɔno firi Bimbila rekɔ Accra. Nna ɔno bɛduru Nkwanta kurodua mu a ne sika asa. Nna ɔsɛ ndɛ ɔtsena Nkwanta kurodua mu ha na ɔayɛ edwuma kakra na onya sika ɔatoa so ɔatoa n'akwantuo so. Nanso ɔbɛpue mu wɔ ha na esiane sɛ ɔnni baabi da na ɔnni aduane di nti no, ɔno nso ɛnde ɔde ɛyɛ asraafoɔ din na ɛbɛdidi wɔ kurom ha nti asraafoɔ din na ɔde didi wɔ kurom ha nti asraafoɔ ma yɛ ɛne ɛkɔpue mu a polisfoɔ akakye a ɛn me ne wo kasa yi deɛ ɔwɔ ɔtwere ɛyɛ abankuku. Ti Eh, aberanteɛ no na wo ne no dii nkɔmmɔ no anaa? Yeah, ɛyɛ ɔkada guy no me ne no dii nkɔmmɔ. Okay. Na me ne ɛyɛ commander no nso dii nkɔmmɔ. Yo, ɛneɛ yɛntie wɔn ɛ, why? Na before 5 o'clock na me mekɔtɔ aduane nti na mepɛ ntɛm ansa aduane tɔnfoɔ no apɔn nti metwam wɔ eh, medical village junction hɔ nom ɛna baabi a wɔtɔn banku no ɔtea mu frɛ me ɛna banku wura no me a menim no nti no ɔfrɛ me na mebaeɛ na anka mempɛ sɛ mɛgyina nti mebaeɛ no ɔsɛ o ɔpamakyɛw ɔyɛ sogyani nti ma mensuro mentwan no ɔdidi wie a na mafa no ne yɛakɔ na waba camp na wabɛfa ne uniform na ɔbɛ escort me de makɔ fie nti me deɛ ma mensuro nti metena hɔ twɛn no ɔwieɛ no ɔnni sika wɔ ne ho na ɔsɛ o mema no 20 cedis na ɔmfa ma aduane wura no ɛduru a ɔde bɛma me nti mede 20 cedis no maa no yɛde mede maa no wieɛ no maame bi wɔ hɔ ɔsɛ ɔpa n'atwɔ nti memfa no nkɔ fie curfew time aso nti mefa no ɔ me koraa na mempɛ sɛ mɛfa maame no na ɔsɛ o me deɛ memfa no ne yɛnkɔ nti mefa maame no kɔsi wɔn nsa zongo ɛne yɛsan aba yɛba na ɔsɛ yɛmfa police station side hɔ yɛsen na police foɔ no parade ɛna ɔsɛ ɔmo parade ɛnɛ operation bɛkɔ so nti yɛfa hɔ ne yɛafa dada gan baabi a ɔmo tɔn nsa. Ɛna wa ɔse mengyina hɔ ɛna wasan agye 20 cedis wɔ me hɔ ɛna wawura inside hɔ apue. Wawie no ɛna yɛakɔ yɛakɔ medical village hospital no mu ɔse ne wife wɔ hɔ ɔkɔgye key ne key wɔ ne wife no hɔ. Nti yɛduru hɔ no megyinaa hɔ bɛyɛ 30 minutes koraa ansa wapue aba. Ɔpia ba na ɔse yɛnkɔ, yɛba no kwan no so small road no so no yɛduru full gospel hɔ no ɔse mengyina yɛnkɔ down hɔ ɔde ɔkɔ ma ɔbi hɔ. Yɛkɔɔɛ no me manwura fie hɔ na megyina kwan so na wakɔ akɔtena hɔ saa oh ɔtenaa hɔ bɛyɛ getting to 2 hours ɛkɔbɔ 7 ansa yɛafiri hɔ. Me koraa na mesuro ɛkɔm nso de me nti na ama mebuiɛ koraa fo. Baa me nya aboterɛ maa no na ɔsɛ ɔyɛ military man nti me nya aboterɛ maa no ɛna yɛ sa wieɛ no yɛ baeɛ yɛ ba bɛduru yɛ ba no ɔsɛ ɔba ha se ɔsɛ ɔba camp me madwe nyina se aha na yɛ camp nti madwe nyina se yɛ ba yɛ ba no yɛduru me seko hɔ ɛna ɔsɛ yɛ mpae mfa hɔ no ɛnya duru baabi a mango dua no mu hɔ me seko hɔ ara na ɔsɛ o mengyina ɔwura fie no mu afa adeɛ aba. Papa no nya faa dan no akyi wɔ hɔ ara, masi akɔhwɛ hɔ koraa manhu no bio. Mahwehwɛ no saa, metena hɔ, ɔse mentena ntwɛn no nti mekaa sɛ o, ware afe no mu nti makɔtena hɔ, matena hɔ bɛyɛ getting to one hour, ɛbɔ eight ansa mefiri hɔ akɔ fie. Ɛno koraa na madam bi na ɛbɛhu me na ɔse o, obi anni ha saa ɛna makɔ, nti menkɔ fie, kyena na maba ha abɛhwehwɛ no. Nti makɔ fie. Anapa wei. Mereba na mehyiaa sogyafoɔ no, wɔn kaa no kɔgyinaeɛ no ɛna mebɛn wɔn ɛna mede na ɔno a ɔlog in into ne Facebook account nti ne din ne ne pictures nyinaa wɔ hɔ ɔreyɛ no. Abusuafoɔ nti aberanteɛ wei ne to atwi paa nu no ho tadeɛ a wakɔ akɔhyɛ no sogyafoɔ ataadeɛ na sɛ wɔhyɛ nyinaa so so na kyɛ sɛ ɔredidi ho na wanidi ankyɛ ɛne nɛ dubifoɔ complainfoɔ no aso no mu a akoa bɛte bi ahwia nɛ yɛntoa so na Engineer William Appiah Yeboah yɛ ɔpanin a ɛba no Middle Belt Sector Institute of Engineering ne Technology a abusuafoɔ wɔda ano. Ɔde afotuo rema Ghanafoɔ sɛ, sɛ ɛbɛba sɛ bi a wobɛyɛ w'adwene sɛ wobɛsi dan anaasɛ wobɛyɛ biribi kakra bi a, apata kakra bi sɛ wobɛbɔ a, ɛyɛ a na wonya nimdefoɔ ma otufoɔ ho a, ɛboa sen sɛ wo ankasa wopɛ mu wobɛsɔre sɛ medeɛ manya mi kakra wɔ nti medeɛ dan no ara na merekɔ akɔsi. Ɔse a ɛduru baabi a ɛna yɛanam amanfoɔ dan ɛka ka nwura mu pii no ara no. Yɛwɔ broni kasa bi a yɛka sɛ if you fail to plan, you plan to fail. Nti adeɛ biara a wopɛ sɛ woyɛ wɔ abrabɔ mu no, ɔsɛ make sure sɛ wode, obroni bɛka sɛ ɔsɛ wo plan. Haa, yɛ nhyehyɛeɛ ne nnidisoɔ. pɛpɛɛpɛ na wode akɔ awieɛ ama biribiara so atumi ahyehyɛ yie. Na Ghana ha sei no, yɛyi no wɔ fam kakra. Yɛn nimdeɛ, nnipa bebree nimdeɛ a ɛwɔ dan ho nsie ne nneɛma no wɔ fam kakra. Aha, nti no, deɛ yɛhu ne sɛ mmerɛ bebree no, yɛ na nipa no ɔnyaa na sɛbi ne sika a ɔkɔtɔ asase no a ɔsɛ o, wakɔfa masonfoɔ, wɔn nkɔ so na wɔn nkɔsi Dan no ano. Wohu mason no na wafa pen na wafa paper soso aka ho na wayɛ drawing wɔ nkyɛn. Yɛ drawing according to ɔno ne ɔno ne nimdeɛ a ɔnim kakra na wayɛ drawing na ɔde ama ɛɛ client no na wɔn gu so gidigidigidi saa na wɔn asi. Na drawing nso so ade baako nso a yɛhu no sɛ ebiara nso so wɔ nea ɛwɔ sɛ ɛhyɛ. Yɛwɔ baabi a yɛde ɛɛ bedrooms egu, kitchen, ɛɛ bathrooms. Sɛ wontumi nsi dan mfa kitchen nkosi center ɔho na adan atwa kitchen kitchen no nyinaa ahyia. Ɛnti. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɛyɛ afotuo a Engineer William Appiah Yeboah ɛde ma Ghana ma adehyeɛ sɛ sɛ wanya kakra Twedeampo Nyankoropɔn no ato wo nsam na apɛ sɛ wobɔ apata bi a ɛyɛ a na wonya nimdefoɔ ma wɔn tu fo kyerɛ wo deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ne deɛ ɛnsɛ sɛ woyɛ a, ɛyɛ a na ɛboa paa sen sɛ w'ankasa wobɛfa nneɛma pii abɔ ɔboɔ, yɛbɛkɔ akɔ wiaseɛ no na wodan akɔ akɔ akɔka nwura mu. Yɛgyina wei so na anwummerɛ yi nsɛm a yɛboaboa ano de bɛsom no yɛde mo asi ase yi na yɛada ɛyɛ Express Group foɔ ase. Yɛsɛ bra ne yɛmfa wo ntu kwan nkɔ ɔman bi a wopɛ sɛ wokɔ soɔ biara ɛkɔkɔ yɛ adwuma. Wopɛ sɛ wokɔ ebia Canada, America nom, UK, Australia, New Zealand, Germany, Holland, Italy nom, ɔman biaa, Belgium ne Turkey nom, Saudi Arabia yi a amanfoɔ kɔ yi, wopɛ sɛ wokɔ bi na akɔ kɔyɛ adwuma Dubai nom a, ne nyinaa. Express Group foɔ sɛ fa ne nyinaa bɛda yɛn, yɛmfa wo nkɔ. Yɛgye wo visa ama wo. Yɛgye wo visa no wie yɛ a, na wode yɛ sika ama. Wei no yɛ Galuta Ghana ama wo ho. Ɛhɛn, saa na wɔyɛ noɔ. Wɔn na wɔgye wo si ɛyi visa no ma wo a, na yɛ sɛ wɔn ayɛ biribiara kama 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 kama. Sɛ wowɔ Kumasi na wohwɛ yɛn a, wokɔ Asafo Labour Roundabout no so a, wobɛhu wɔnom. Sɛ wowɔ Nkran so so a, Kaneshie, First Light hɔ a, wɔn wɔ hɔ. Ɛna Tema ne ne mpɔtam nso so no, Community 18, Lashibi, Goil Filling Station hɔ a so so no, wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0249 00 0448, 0249 00 0448 na ne Express Group foɔ ndi nkɔmmɔ. Afei, It's My Kitchen yɛkɔ na yɛakɔ akɔdi aduane pa. Wɔn na wɔn aduane sɔ fam a asase no mu bae sɛ gia, na kyerɛ sɛ ɛwurawura mu. Ɛba ne continental ne local dishes a, ne nyinaa wɔn ɛyɛ bi. China Chinafoɔ nnuane yɛ a nneɛma pii gugu mu, gugu so bebree no, ɛno nso so no, It's My Kitchen foɔ ɛyɛ bi. Na wɔn koraa deɛ, sesei koraa deɛ, promotion bi a wɔde aba hɔ na boys no nyinaa yɛde kɔ kɔgye yɛ sɛmba no. Wɔn se ɛduru Wednesday a, tɔ pizza size bi a wobɛtɔ no biara no, tɔ baako a, ne akyɛ wo baako aka ho, buy one get one free no no, tɔ baako a ne akyɛw baako aka nti baako kɔma agɛ a na ɔsoso no so ho nkane na na ɛsɛ bɛrima ɛyi mpratweɛ ne ɛyi nti ɛbɛdi paano sini ada ɛsɛ yɛtɔ a ne yɛakyɛ baako nti yɛde baako no kɔma gɛ no a ne yɛapɔkɛt wopɛ koraa de baako ma gɛ no na de ama ne maame ɔho na de agye samba wɔ wase hɔ. Ɛna sɛ sɛ duru Thursday so so a, wotɔ banku a aho banku no tɔ a, banku ne tilapia no wotɔ a ne yɛasa akyɛw baako aka ho so ahu tu tɔ bagaya ne si a ne yɛasa akyɛw saa aka ho so ahu n'anum de yi wode baako ma na na de baako ama hagye atrɔbo so ahu wawiewie biribiara na wode sen. Nti wɔyɛ It's My Kitchen Restaurant nhyehyɛeɛ a yɛde aba. Nti boys no, Jack, sɛsi yɛnto sika ngu saa o, yɛyɛ ho kwan no deɛ, saa kwan no a ɛna yɛbɛfa soɔ na yɛde akɔ akɔgye yɛ 3 points wɔ efie. Ɔyɛ Ɔbaba Yara Sports Stadium traffic light no a wɔde kɔ ɛyɛ Methodist asɔɔdan no, wohwɛ wɔn nsa nifa so sei a, ɛhɔ na It's My Kitchen Restaurant yɛwɔ. Ɛne yɛni nkɔmmɔ bi a wowɔ adwuma ma awia bi kɔm de wo, wopɛ aduane papa di a, delivery moto no de bɛbrɛ wo ɛwɔ baabi bi a wowɔ biara. Frɛ 0248 86 5846, 0248 86 5046, ɛna 0265 70 70 70, 0265 70 70 70. Wei ɛyɛ It's My Kitchen Restaurant yɛ numbers no. Ɛne yɛni nkɔmmɔ na yɛmmɔ wo aduane pa ɛni. Abusuafoɔ, yɛde kaseɛ ne si ne asɔre ma kofori ne napamfo aba bɛsum atoa so. Na ansana no, mo nkaebɔ kakra yɛde bɛba abɛsɔ mo so ansa na kofori ne napamfo aba. Mede de yɛabɔ amale bi abɔ ganwummere kukuo ne kyinkyin fidie de ma meɛ yɛ Grace na de yɛkɔɔ TV no so, Buzi ne mmeranteɛ ne mmabaawa no a ɛwɔ Sompa FM ne Sompa TV newsroom so so ɛna keka nneɛma si ani de ma yɛn. Yɛda mo ase ama mo mu no tie ne hwɛ a ɛnyɛ ado.